ene asante mampon ampaya ebedwa sansa emprempren Nkoranzamanhene oye otumfo ne ba panyini Nkoranzamanhene nana kwambafo ebra na ohene wo so aye ne yakwa Nkoranza na wutumi hunu se ne nkasa yem wo no ekira mamre ne amane enti sa asante dia wo de ye ne ana de asem asante wo de ye ne ana de asem de otekra wura ne bra wura ngoma so otumfo se tu abebio ne ba panin ene Nkoranzamanhene ena sabre waduru hayi enti yama yewuranom akwaba nana kwambafo ampa nokre se asante amamre ena etwaguo no asante amamre na etwaguo no nananom yama munyina mu akwaba eba asante mampon da sebro sebo so tosomye no ne doti ye eda etwato nie enti amanhene ne abrempon de wo mo beba pa emprempren ye Nkoranzamanhene nana kwambafo dudu obiribie etira soda ye opata ben wono ena aduru ha kire se odinani onyam ebe nansu dwumadie na se Onene manhene na aba otufo ne yiri ne mpon no esanse bre bi atwamwo na yakwa Nkoranza akwa ye KYEI brane KYEI kase na Nkoranzamanhene wogina mu oye ntoto ya hodo nyina da eno na amamre ne amane afantoma pafra ene isa oba Nkoranza ne manhema ahofefo ododo obiribie ahofefo dansa so wona wo abrempon ne adehepon kontonkro wi abobrimbrim no ene one ne manhene aba ne ma wonyina kwaba eba asante mampon da sebre wo sebo so tosomye no ne doti ye de twato ye de yasom mu frifiada etinana no mu amaba yamamu akwaba dan